adense samre eye nana Otumfuo Osei Tutu krowra etunene mu mpaboa ade ahye ohene ba hia hene professor ama samre wabetena na egwam fefefe kama na samre eye brebusia eye nana Kwakye Oduro ababi otoso mienu ni DOTEYIE na ne bepe ne kurabre anajudu mienu samre de enselnom ena echiro mu ade chirede fefefe kama ebusia eye munhwe TV oba so subscribe asante amamre ne amane na ade waje nchira to na afa wa share video ami ehun se DOTEYIE eye nana Oduro Kwakye eye ababi otoso mienu na busia ne ene ne ba wie na asante amamre amare echago ewa adense ahemfie abusia yenko na afa ye kwan a enselnom faswa omuchiro mu ade chirede ede chira nana Oduro Kwakye na se asante ahemfo no yenfa ye ni ko chawisi ankonkohwe eye hunu siema ekoso ewo eye ekono babusia timu se ne mefe ne ma ye dodoso ene ma gwa kwa mu fefefe kama ene mama de nyina obata okrufi ononso nukru eja ya aboaten ofri ebra mesa me gina ho maami akue nyame ononso nukru free edretia ajumadu bema ononso de no mijina no ma oba Kofi Amos na yire Georgina ofri sunwan mijina no masafue a mebobo odin bema Kofi antwi ne di animu Kofi antwi bema Kofi antwi sempremo wose na ade nyina ne nana ododro bibi a wanya ne ba bi kro bema na sese ne nana kanchina gu nene nana ekwa akura wose oni ne nuanom nyina aka bomu sabrei enyunu bejo yede nana beko ense do eti dodro foi so mo ba ya o mo flower ebi anenne amamre mu no o mantimi ankwa akohwe ba bia yede nana beto and so for dear Emma nana for wo nyina se yanye na ba bia yede nana beto no dachi omukwa o mahu sa ha ene yede ye nana eto ye Emma pa medamase yo mi wie na enwie sabre a ho ne dom aba besom nananom ensuo awia yi bo eti ebehia nsuo ememe ne yire mu ise omukuto omunsam ensuo ya awa no puduo miensa nananom monye na mofansoma hoho enne ye ni abre first nenka eya besen nananom atena sie nenka besen no ada de broni nsa no bibi fufraba eten so fo ise nananom motofini abrochire dia we ya fa ne tofe makome motofe o makome motofi nti enne sabro mukuta o motofe anadwi ema no bia fa bintu nanum emema no yire mo so bia fa bintu nanum no mo fa enkoyi aye ye wie ne enye nananom atena sie edo ma twa hia edo ma buo mo so o mukuta o mabrochire nsa ensa different wine wom minerals wom diabro wom diamro wom yenna ebi mo kwa asore ebi mo nso nkwa asore enu nti enumre ye de be ya paye sade emema ne mei ekasa che nananom ye wie ne enwie emkola ne se sade om papa eja om ho no omuhia adofo ne ejanfo se ye besubi e de ama wom timada awma omukito om nsam duku fefe ya etwaguwe nananom monye na mo fa nsubi ema ensofue ye wie ne enwie nananom enkola ise om papa eja om ho akọ enti omukita omukente omushenti ade omu snap edaso omuduku omupetia edaso nananom omusre pamachaw se sakente die mo fa nwu omajaso no fa nko na se asama ado ho ye man a omakai omom wa akire yedamase ye wie ye ne enwie eye Nicola nana afia kobi dodo bribie nikrunom wo mo se hwe na mo ma de kente kogu ya jaso na yanso entiansofo ni nyina se wo mo su kente wo mo hyenti ade abo anu wo mo duku adaso bo wo mo snap mo fa ngum ensa enfa ma wo mo
na nana kwa wokwe omo botom enyedu no munya bi nhwe de aka akire yeda mase yo ya de nyina nana yire maami amaboatema wo se nana wanya hwe ama no kra wa ma no abedie eni ntini ye nana wo se woto nani a wo hu eni ama nana de agya no de enna wakoto se ni rada ho no wa kai tetensem ana amaboatema se wo sre ne nsem na busua wo sre ni kente mo fa nwu ni raso na oda waso na da ye pa na ndi amapa ode amma no abedie ne ani ntini no na nanom bebre abuso na dachi oni ne behia eho no mbeka omasum sem etina ma meboatema so ndi kente ina etwagu no ya wie na enwie ensofo ne se na nanom betena se nyame ya adoma edadwo ada omukuta omudwan odwampa otu adua aye kita menua ba me na nanom monye na dwoada mode asra ya wie ne enwie amema ne se omu ne ma nyina omu gina ho omu kita omu nsansansa kwachi ade efe no ya de sika ena eye ewo mu se omu de ne ma nyina bra busua de na nsoso omu anka bibia nta ato a na omu ne ma ani ne yie enu nti enso foi se omu nyina aka omu bae no omu kita kane sika no 30 million ena de 3000 monye ye fan kampata ngofom meje ya na medase mejina hanom papa Kofi Antwi abusua nsoso ye kita ya nsam 1000 Ghana cedis mesraw monye na monfa entro papa Kofi Antwi da busua ya baaye yanso ye kita 1000 trauma me oh me trauma me ya da mase yo yasa de adoso ade akire ye kete de o matena se adoso ahema na na ye ma papa bi oba pasewa okuta na ntuo osro bedie hwan bonwire ni ba pia ya adoso ade akire na nanom mininsa mo beje nti badase weda nwase pia beba to avansa papa na one maame na ma kire wono papa avansa odo abusia mesra mo ba bia niam na ekono na makane ya de akọ madama wa obeje niam nsanse o mabre mesra mo odo na madama mawie mi amekira niam mi fi kokofu mensase de hia ne me ya fra me awo ya atiwa mini aba ma ne papa Kofi Antwi medamase kokofu mensase de shikonkro oba pa oba korofo na me oshrao kokofu motuaso omame miura ewa ha ana bana kase tare ana Ibrahim oha bura pia na bada yeshuwo yekisura kakebesha yo do so no dema obi adeba esu fo shere no tose ewu oso obi adeba osabaji no go for we dey for moto oso
Medamasi, Nami Istramo. If I will tell. Sure. Miss Remy ran much young for. Nanano, Semo Group, Semonado, former so and family. Nanati dom foa. Wamutai Nana Echi. Womunia, Okope, and Nana Oduro Kwakye Abibiu. Yes, Abri, Miti, Kutu, Company, Edia Pefrey. Watamutia, Edi. My young Jawuzabisika. 7,575 million. Tituska 75 million. I didn't see Madasi. Afe, Esan say I am penny fienti. Omoma and Sapine and Constanza. Tomuska, snap, Pentu, Bako, Edaso, Nanamunia. It was a Motutu, Patana, Mopampaya, Namwaka, and Anam Chidom for. Somebody in the show, and say, Afe, Sikawe, Efri, Yanadi, Nana Bernard, Seabain, or Yeneba, Seabain. Or also, Nadam for Preocupe, on any Konakana, on any 1224, Genesis Swadie, on also a Bapa, about Conofo, and Che, the Corneille, Sunyai, Seabain, Emma notice. And then also the papa any pon at the phone. When I was Yaba, was on by ya, a good snap, strada, and tomato profile, Afi hanky, and so Debon, Barco, a dasabo, and the Debon, and also Magic. Afi, you know, a penny say, Quatia DFA, and I'm Quatia DFA, Nina Isika, Omuka, 80 cities, 800 Ghana cities, 8 million, and on money. Mr. Mucho receipt, Mammy Famo, and I dance here. Now, said the Seabain, and I'm for Osei, and I know. I must read and I'm at Konya. Now, Master Adensehene Kumasemai. Nana Metro Money, dear Casebro. Emidra Hamibedi, I really dear Midden, de Crobia Santua, which Yami a bit me afraid, a Bianapa. Nana no more down, bro. Mijina, Namijina Hama, Ayamo Modesia. More Diana, Ayamo Ba, Ayaoba Echa, Roya Pai, Woba Tuntum Seyo, Ayani Debridge, Meteli Kun therefore, Ben Quana for. Eye Bema Osei, was a shavo, was he breach a boy, Ayan Sam Dada, Senase, Ayanana Oduro, War Company, Bobrana, Nanamadanatum Penny Bamaswa, Ne Esse Efata, Wakani Trose Muse, Nanano Sabia Guanto, who wouldn't say yes, you will see a pa, Wapam Basso one Pasua Chel, and Ne Eye Bema was saying, was Yena Sisi pa. Amanase wakonsiado akwadaboko nananom empene se die deto sawan pantua efrito ane bema wat die na si se change mase amentu panai ne kuntunkure ne kwabedi anim se yeni o Adensehene nana Oduro na babu owu wode na basanyunyu abeto ne so nana no monhwe obi wo ye na aye yase wasi wuneme dien ye de ye ne fundaka ne nsamampom ene yamaye ene kakra bi nana nom eye ma me sewa oba pa asewa ampa for brackatu London abrojimamu ne wo wane ne kra eye wasai hweho ai ma me sewa ku ene wo mo aka bomu enipa mienu enso fo mienu nana no mo adawu mebru nana nom ebia kwantu aye kwai ekwa bia ne de adekọ ane ahaye mpanin fie enso fo mienu yaba yesu ye ninsa pentu ba kwanepa nana no mo adawu mebru monye mo fanya paye ensre kwa mu kose emfama yase na ekwa yase kwai won kwada jojo wo wiye anso kwada nana no eni brapa
eni braba asante eni braba eni awe bese na doctors ya hwehwe mo ho se bese wo wi a edi nsusu asopone break tinana no bese ya de afa mfidie mo ane ha jinja ni nyina yaka bom ya bone topa nana no monye bro yes enso water is life enso ya de ye enso mankwa nana no enso pudo mieno nana no moda me bro monye na mo emfansom ahoho wo wie ye ensofo mieno ewie ye wo mo se hwe ane yedi nso abade a ne empehem ya fraud wa nana no pudo mieno moda me bro monye na mo mfansom ahoho ensofo wo se wo ye oduanani wo so ne tani ni broja yade beso Otumfuo Nyankopon so Otumfuo Nyankopon to ya yani oponkyerɛ ne omensuo ai ensofo no kuro wom woduanani wonyimpu mai nananom yeso ye pana hye ye wie ye no yeso ye juva nananom ada o mebro monye monfa nsoma ahoho ensofo ese nananom sabia so sabia bro yemfa ye fropan enhye men and nso etoso mpreno ba nananom mbedidi wamoso wamomo ai womo anwa ye gesia ye tomato paste ni nyina ehye ho wo mu wie ye wo mo so wo mu breakfast e kire no nsi etoso mpredo ba awawo e ba ye no edu wo nyina na beko yes ye oat ye milo ye sugar ye leptin ya ba na bede nananom ai abua somoje wasimenye ye mo meye twitwa bi ne e fa ni kan enchire saman yeso yensefu suhina ba ko nananom onye nsoma ahoho ye wie ye yesi ya se company bobre ne esepata esi ye plan ntoma yeso ya sante ai kente bonjure kente nananom elipe ensedua dua kwa jemfamebo asetena pa ma agrefie ye bo asetena pa ema ye ho ani yeboni aye ye ba afidua yi mo ya seje ye feso asetena pa ma agrefie eno so eka ho nananom entoma akodo miensa eno so ka ho nananom yeso ye Ghana must go nananom ada me bro monye mo fangum ye wie ye nsefo mi no wo musika ye de airtai ekire no tete hodia no nananom nsefo yi wo mo so wo mo ekire nanafo de ba ko nsefo de ba ko ye nhire nananom wo mo se ya se dofo wonyinsi ne nantebo aso nsefo yi wo mo kuta wo mo ensem sika captain Ghana cedis tete hodia no ope ba ko to nananom de ba ye chi nananom na se de mo asenom ye kasa e de kire mo da se mo ne ti ade na
challenge. When Nana madama Sremo bro Kumasimani Asantehene Yera Asantehene Esinemu Waheneba Nanyahene Achami Madama Abraham Achami Toma Mochia Sremo ni die Chraneme Amamra ni Amani Akwaso Enya Hantai Nia ni Emo Kasaso Opuro de ni dosu Ichana Mijama de ma Wahine abradonko amane amede na bansrafie nana ebrade se kan o dansa so wo se no kosem ba ma wa me ma potun kosu egu futoni abosiamu enne wasre bidie se wo kwa akota me da na kwa me da dom so obi nsomie no osumi to ade so mira wo se wa frifie wo dan so akoda fo nana na madam Asante amane akwa so na anu bie kwa mane de oba pen de na dwade be yi ni kuna ye afenu osie ni kunu wase wayene mensie wase bi previasa masa Asante sam mata Asante amane ni sainti na ne na abrado ko ayen kan kase iwadi asempa mi apen na mna mo ye ba ma wa no ne ho sabi wona kase wase na no madama samudi kuna susuma se no se na wontia fom fani mi so wonfutoni abusie mo nyi ba ma ya wodise no fata the sainti de ohene wakasa sie ni wase mi bra mi sunsum no wonu onyam tweme me kra no ahobrase no me twaso ba ta maba krodua mu ha manyu aye nyaye afa no kra ni wheat no ade kire wasana no mi kra ma haban me de gumeku na so empani aka cho se kra ni nkwa musieye no kwasem me di adanse me nipa nyina hu yesom na no madama toso mo fanse mi ra wanwe wada afa no kra ni cha wasimiri jabedi be ma kra ni nkwa na esanse me no aduane ma be ma di me picture for ma bonza tie fa bi di mi ra kodadi e de na fo jani o mi ra tie me no kodadi enuachi no kra ni su wasimiri nsuo pudo chance be yi be ma ye ye di adense be ma kra no oba be ma wo ami na mpa me ho asim hye ona ne hu da biara da wasaba ma mada akete so ma fe no nse bo so mi kina so abra fia don gosi ni su ni na no monye sene kru ba cha se force aso be no pani so dan pani so na wasi wo koda ensuo mu be ma na ase ni wa koda di ofa ko esansa be ma fifi enuachi no to ne dokodo wase me din saba so fam wo mani pa nyina wuru me san no kwasem rodi am no fantam frem de ye kamie wo pa me ho to ma to ba humie me ra me sadu bi mitisuo me ni so ye nkafo ayanye sapa ne to me sani ya me ka ba ni pa nyina hu ni empani aka to se research sadia ni wura fi na wura wo ba ma me wura fi wana me nyoba makwa awo sati awo ya wo ensan wo fam ma bo anwan satu no koso to ntatia ntafri bi ni ya danse same efia don go me nyobu suofo na me yoba ntwa wode akosa ma ni mba nyamo se ne wosie ni ya nwie wada afa na de atu asie ni wasana kura empani se ba ma sin so mo no ham efia don ko nyansafo rodi amra wosumi atu wo ro ya hobu me ni so yem tinye cha so asamwo me wura frifie na no madama monje sen mo fanya ba ma kwan ye hwemu fam ye ma ni pa hu se ampa ba ma wo dan so ata so kwa akoda fam efia don ko di amuno nyansafo wose radua ni asamado afa no ko ni pro ni sa wose ni risk ni mira pinsa ba ya me wadi wode me kire nipa me ni so gu fam wo ba ma se wo kwa akoda me den sanyina som me de tire na no
enye na yemfa enye aye afa ne kwa ya wura wonsu na no madama ya besenie ya wura wonsa ka ho sane afia don ko hina Alice wodi amno wo propose pempo podu pokongu o sakatim pebina na yakuna no so mebe de wo so kuna so wodi ni kro kwanse do wo se Asantehene po na ti o sesei na yan ni wona anu awu na na wo tietia foto na abusem so obese be ama shaka mpabo a wo hyeye na ba ye mi kransa mi kwabese se preach your pass Asantehene ye wura Asantehene nyina nyankopɔ mu se bebia no obusa Asantehene a me sira do ne nkamfo na ananye me bisi bie yan ntim taso mu famu ni be nyina wo se ampa de me ta ne kacha so ma afia no se mo so gu mi na se mu na wo so kwada ore mo na tie na na mo ma ka fie pega bi ana mpembo afa no kwa ne tofi wo se tofi na ma sa proso ya me kani e ba ni so twa me na kwada wo na na ni ya ba ka fisi na yi mani o wo ni se no ma ni se ya ba ma ya to pete ne ba ni se ka bi ya ba sa ampa ne ba no do e ka no me ni amna ye na pe ba ka fo ya ye to ne yo se ni afa no kwa ni hankachi wo se me ha kinie na no madama me so ni hankachi me ko so ni hankachi na se ni hankachi na me ni se me ni so ni me ka fo ni ye na me ko ba sa na ko ni so ni ya to ba ni so na ba to so na na ka da ya to na na ko ta to ni se ni ya se ko to na se ni to ni e na ba ni ni sa ampa ko ni se ni pa na ka ka so ko ye na ye no na ka ka ko da di afa ni ko da ko wo se to ni to ma sa ni ni to Otama, we don't income on the front penyaja. Mira, we yan senti, Ufreja, we come to Freja, U20, and now what's the swagger? Gianni Asamado, Tadi, I found no crowd in Tama. Was a minister country by Bamaye. Mentama Wangina, but the Bachami Kwabusia, never been see a Bama, or Baba Huana, a Snobana Snoba, were one year and a nun, were wood memin, were worth Madepa, Bama free fear, were one your batch as a first as a sword. Just to go in Nada, Yampasiana, no coda di natru, wait. I fight no corner dinham. The pioneers of yes one account was cemetery. Just to Memu, Samira, first can't my batch as a first as a swap. Yamfa Babua is a canto Mamicum, Medium Nakamono, Yamfa Babua Shamikun Sasa Penis or Ufon Shampabua, Mira Kadadi, yes somewhere. I find what I got a break or tattoo. Was a Mecatania, where I'm in Yasa, where my bojo, where I'm in Camfro, where I'm in Metro, Yafana Bama Pine, Nabama Nekoda. A fan of Konya, was say Nikramakonya. Mira Fakonya Frusia do a match as a first answer. Nana Amanianti, made Sergio Diatre, when Yama Brame was here. Namne Bama Pump, Catapra, Gosona, Messuia, Jamaica, Crocodati. Yes, somewhere. Nayam Famanicum, Crocodati. Nano Madama, I find your quiet here. Was a bit of Yaya, but then come from the door and Siania. What do you know? I don't pay. Yabama Manipana, a brother second, Fabrini, Yamon and Chinasia, or Banyas of Fort Nuclear. Was here somewhere? Never never could have been. I find your quiet time, your quiet time. Nano Madama, what any year, not much Sammy Madame Brumonia. Yes, you will tell me. Sabla Pamaye, Ropa Sabla, and the Kuyamukum, and the Papa Kodetanima, and the Papa, and the Shama, Miss Yata Kokola, Nana Madame Bru, and the Papa, and the Takufi, and the Castle, the Tadi Emma for Travel, and Madame the Santi, and Mamma Castle, and then the May. Miss Madama, Same Kura, Oduro Kwakye, Otumfuo Osei Tutu, Same Nana Ebekasa. Baby Anyedi. Send Asantehene, you will Otumfuo Osei Asantehene. You will walk as any. Anaka Kenny, Nanamo, Abusia, Nanamuti Domfo, my you will also take a copet. Nanamo Adensehene,
Okan ani ahweban. Yewura se anam kwan hye ne fama to anim. Ampa na nam ne abusua kwan hye de beto yewura anim. Ebu na no ene na eso. Amane kwan so yewura se me ya amane se ne fata. Fanyi ono ana de kwan fefefe fama no. Esan se ne bi mpo na da fo. Yewura me ba ya. Yewura se anamu wadaru mabu yewura se san apantu. Ye fama ne fato akonya kase ase. Yewura se san apantu ye fama abusua fanjo safie. Fanyi ono ana bi mpo kwan fefefe fama no. Yewura se san apantu. Ye fama na namu wo mu nso ayensa. San apantu ko mu mpanyimfro yewura se mo ahwere adia ene mo papa ne da fo mu wura prekope. Monsomoni abre monsa pentu memfama mo yewura se so ayewe nyina awi a esa sompa na na edi so no manhia ahemfie nti ni boni ese bia epo mia menyo na fankata na ade so mfama no yewura se esa na na eso mpanti obinya se bia nkobe yebi enso wonya ni sika futo pega di asam yinu mia menyo na famu na ade ni echi mfama no so ko asama no koton na monse ade ni butan se sika ye was some pan do some yewura Asantehene na mbodi ga me kwan yewura Otumfuo kokko so Asantehene wo kasa no no yewura no asi medamwase na chame yewura chame wadaroma ubetia me kakra wayene ba wadaroma ubetia me na ada sai ma unu ni anum ananum ai ma fo ananum na ebla anyene wadaroma munyina muntia me mijira ama na Asantehene ma enchebi Nana muchi domfo adansa mpanimfo na ayi ma uno mpanimfo mu nyina mo ka ho mu ma na ayi ma sote se adansa ene Otumfuo abrempo wo twa na ni ahweban yebu na no ena na esu ya sore na na se me ya ma me na se fata amfanya ono ane de hia kwa nana ma me ba ya nana se enam sompanti sana wo kwa ontumi hwa no ma no nkwa nsada yewura wadaroma wayene ba nana se wo bro ni strada fatu akonya kasi ase afi adansa adehia emane mema ahima wono adehia musu bro ni strada nana no munyina musu science strada nana se wanha ma no kwasa mandaja ni bo yire nsadua so mi nyina ho mfankata no so ni sika futuro prejo adunsia mfangu na ni achi na so oduru ha ni ebusa se we yo se sompam ko so menhia ene ye ja me kwa fefe asiesia me nana no mada nana ma na sani awo kasa no me da ma se nana pia era nana no ma se pia nana no ma ya de papa pia Yes, I'm going to for I'm going to Nana
Abusuafo enti eye Otumfuo Brempong eye ne DOTEYIE da etwato ene na yede Obrempong ebekọ ekura Asante amamre ne amane kwan so sa pepepe na yeye no enti eye ohene mpon a obehye Otumfuo Osei Tutu anamu tietia ne mpaboam ne na hene mamu ebesi nanan na yekuja ne kwan ma ne fro ne hyen de kɔye no sa pepepe na yeye no still na abrafo eguso ebokro ne ho ban a kro no why who shall you my woman aye kusu amama ne amane kwan so sa pepepe na yeye no sa pepepe enti abusuafo eti amama ne amane kwan so yedi mu beki ha kai mo sa ha eye mu nhwe TV enti yede mo ekọ na ohene akọtina ne ka mu ekọ ne de na kyerese kuro ni mu no abrafo da so wo mu egumu aye pusu a enye easy a kyerese enye fadi agro kura enne ohene ekọ ekura enne ena ebekọ akọpe ohene Otumfuo Brempong ne kura bre na yede no so akọ ekura sa pepepe amamre ne amane kwa so enti wisha ekuro ni mu aye pejabeja nsuo ani aba from ekuro ni mu aye mutum esum edu ekuro no efise ohene mpom a Otumfuo Osei Tutu a otosu bienu ada na me bodi na bo mu ase wode no esi kuro yi so a odi kuro yi hye ne nsa no me ne wo kasa die wada ne bonkum so owo ede ne nsa nunu no atom kom ama me no kasa yi ohene sa braidie baby a wada no
nti akeka krabi na ye de ohene nsom akọ akura enti abrafo nani ani abre a enya anibreketua abrafo no ani abre omo direct cars ani ade omo huhu akọkọ akọkọ ani ade hye ani ntini ani atitiru enso ewo ekuro ni mu a chese enye fedi agro kra bia na ye bia odi to yie sane ebe ya ono nso ni bibi enyira enti me no kasa ide ohene mpon ada ne bonkum so no na chese ohene kwa amamre ne amane ekwan so no ye de apro ebe kwa kuja ohene ekwan enti ene wa obibi enne yie no yesre se odu bibi no ebe 2 years sane ebe ya because if you say obibi yira ewo sa abre mu ko pem otina anopa untimi embusa amamre ne amane ekwan so na chese me kasa ebu be kasa kwa enti wona wotima se ne de obeti yase sa pepepe wo sha brafo ni bi na ekona omani abre omani atokoko wa mu no sa pepepe na yeye no amamre ne amane ekwan so amamre ne amane ekwan so abrafo ni abre no de ne nsa etiniti no wo kire bibi o kasa bibi a kire eye ekromafo no se we hoho a na wo so okufia na wo anya sa de a ene die ani ena ebeyo omani apre papa omani apre pa ya brafo ni